show on social media. Of course, you can't say it here without fear, without favor. And my mongra Bantamahene ahimfie na yene nana Bantamahene enkonko twenkomo asantemranti asantema wa yenyina yanante yemongra na Bantamahene ahimfie ne yene ntwetwenkomo na before se yene na Bantamahene ba twenkomo no na me ka mo se Sir Garnet Worsley nipa bonefo buruni emfie wo ha ne aduonum emuani na asantemantin ba bia yenka no wasisa akode ba beto hye yeso wa bra ne hene kwa omegie mu no obesi akire no wo hye enioma wo ho nyina no wo wie ye do betimi awia wo wie akoye afa na nipa bonefo madan wo mani so mo de ba eno yedi ho afa hye de friend Sagrenti wo afa emfie wo ha ene aduonum mu enie 150 years Otumfuo na ese tutu edi ho afa hye on the 6th and on the 8th ana ye kai Sir Garnet Worsley ekon ani friend toto kon na eno ne de enibre eno ne de akukuduro eno ne de wo ho eti na ne yetia nanso de ama enibre no abapa na akukuduro kro no a Sir Garnet Worsley kon no ekaye no yebesa ede aye adwuma na anwumre asantemrantie nyina asantemaba wa nyina ye ni abre ne ye na Bantamahene ebedi nkomo ne se yebesi e ka che na Bantamahene se asante kai na no adaroma asem no edika na me so obia ni wo beka mia na meka na menyaya na nka kwa foforo wo amefa so ameka che onso mini obia dia ene ba bia mefa ede ka kire onie na nso meka mi ro adaroma enye tumi na mpesa me pa na digya so na nso asem no nokore ana esi na Bantamahene na anu asem esi ye no asanteman beka wo na Bantamahene na anu asem esi ye wotena so wudi ye no asanteman beka wo yebeka wo sede ye kai sompa amankwati a wudi kan be somye amankwati aba ya wo ba ya asanteman kai ya ye kai ne se wo firi se be die kokofu kwan mu wo no ba ye no ne se tutu be ya adamfo ya kai se bi wo ba ye ne se tutu be ya adamfo wo ko de nkyere kura wo gini die na sompanti wo so ase ye nyina ye nko de nkyere ne enkonko som ye bo amposem wo defo bo amposem ya kai asanteman ba kai wudi yi sadi ya kai sa mpanyampa wo sompa na mankwati a wodi kan ba fo mankwati wodi kan wo som se tutu no ne se tutu etena de nkyira na agyamrante sem wo mkoye de nkyira hini enua ba eya abena banso a mo mkoye no de koye na eya nimsem mpani asem ye beso bo mponsem pe se tutu akuno wo na wo bo aye ma se tutu munyina mudwane koye ansa sesere ko wo akomu kosun ahini ya kai etu so de ne be kai wokoye amankwati a wodi kan ba fo amankwati a wodi kan so wokoye a woni se tutu koshi akomfo esompa wo mosom ye no no ankasa dada no se tutu wo fa ewu ye wobri ye bu a wo na nani aba wo no ene komfo ana amankwati a ene ye 300 soldiers enum asamwa ansa sesere kudi gya ye se ye mo se tutu ho ban fa ne mamedi asante akonwa mo ba yi soldierfo ahasa a ka mo homa mba ye kai tu so die no ye be kai yabeka se na Bantamahene ba fo mankwati aba bedru ye ni kunti akonwa na Bantama akonwa bia ni ho yakai etu so de ne yabekai ansa ne aba babo akonwa wuti so na Asafohene ana asiye kokko a wono ne twasa emiye kokko eti wono na ne wo yaba ye sompa ye ba fo mankwati akosom se tutu de nkyira esum se tutu akomu woda na nie no ba ye ne ye pe se tutu ewofa eye obiri ye bu akura wu ne ye pe obi amana kwa akura akosom wo hene ba fo mankwati asabere me ho ba afode se tu famko nam kosom wofa yakwa ne ho ntwuma kura wi a ye ba be kunu ye betwante de na akogya ye obiri ye bu ase woni ne nkwa akura na Asafohene ne se bi no ye ne se dabi no kura die ne sompa wasom se tutu nti wo hene jano kofa na ko aba ye na Asafohene ye ese na agya ye digya eye obiri abu akwan esompa ni ti ye kai ntu so die no ye be kai ba fo mankwati ye sese wo ko de nkyira wo formation wo suan akon no wo suan wo ko eye akwamu ansa sesere ku se de wo siko ne kun wo suan wo ba ye wo ye na se tutu se osompa me ne wo som nti ene sa de amabo akonwa no amawa eye okun nti akonwa ana wudi bi edidi mu abeduru so wudi bi
eti sompa no a wo wankasa wo nana wo papa eye baafo amankwatia wo mo ba besom ye eme ye boss akonwa ne ye kai eti wo so de no ye be kai wo ye ko feyi ase ntim jakarifa eye de nkyira ede be bo ne feyi ase se de na amankwatia sa atem kwa no se tutu no a wo som no ne ko opoku are yaba opoku are ne ba ye amankwatia sompa wo som no ebi ne se ye ko feyi ase ekoko ye kokko di nkunim ye kai ne nyina ntu so de no na Bantamahene ye be kai o ye be kai every more Asantehene ni wo ko wo yesei every more si akire no aba no aba be bro eya Asantefo ma ba wane mranche ba fo ma nkwa atia sompa wo som eye opokuware a wo di kan ye ene se wo tu every more so sa wo ko ye wo kokun no ne ye di nkunimu every more Asantehene ho to no ye kai nto so de no ye be kai Ohene baafo mankwatia doma ini be free suntra so akọ eye wampa mu ba bia woti sisi enyina no baafo mankwatia ne tu ne so sa emye ye kai ni nyina nti wo so de no eti amankwatia bi sompa wo amankwatia tia bi ne sompa baafo amankwatia tia bi ne sompa ane me boss akonwa no ne ani kunti akonwa ya ba ya se asafo hene nya hwe se de wo hene pene se de wo hye nan nie wo ba okonti akonwa no enumfo no 300 no ba ye se be ye ne be kai ansa sesereku asante no ye kai eti ye be kai ansa sesereku wo ba asante hene ho ban ye efiri akwamu e ba hene 300 soldiers ne adija asafo hene eni akwamu ye ma na akwamu ne asi ye mpamu kontre ne akwamu ya de ba ko eti ye kokko a kontre hene gina ha na asafo hene gina ha akwamu ye be kai ye kai tunso de ne be kai esompa wo free wo baafo adu jamra mo ba ye ba besom ye kai nana kusibu adumo epenso de abu nana no mo ba ye nyina ye kai tunso de no ye be kai esompa wo free wo baafo wu apani ye ba ye besom ye kai o ye kai esomo de besom nana se kodwo ye kai tunso de no ye be kai baafo mankwa tenten ba ye somo de babesum na na sasi bemu nsu ye kai ni nyina da ye be kai wo free wa ye baafo wa ya wa otoso mienu e ba ye so ono nso woni na na sasi bemu nsu wonu de oba ye ne som no babesum ye no de ye kai ne se amankwa tie bi ana ne som panti ye bo wa konwa eti ye be kai baafo wa yawo eba ye somo baba som ye enu ho ampani nsem ni se ne wo kwa akochia wa wo yonko a woni ne ko de nkyira enne ko akomu ko som ye na aba ye ne ye ma woro ho nyina da ebi so no so be som bi na ebi som ye bo akonwa no na ebi som ye woro bi ho nti so de no ye be kai na anu ade a wo ye wo hene wadaroma si entimi nse no kora nkyere wo a ade no a wo ye ne ye president Bruni kasa ensem na ho a ye behwe na Asantehene wo mra ye bekọ bia no ye betimi de agina so ebu asem ti wa ye bekai wo ne ye kai wo no ne ye kai wo se baafo amankwatie bia wo ba ye Asantehene mani bu nkotodwe mpremienu ye kai wo se baafo amankwatie bia wo ba ye Asantehene mani twa anwan baafo amankwatie bia wo ba ye a wotena asem so wampemu danse ne obu asem no eno ne ye de kai wo na ye bekai wo eno de obi aka chose yen kai wo boa sadia baafo preko otoso mienu ba ya na Asantehene ade hye ho wo ye ya ma kumase ni dwabento kwa ba mu na dwabemfo dwane kwa achem ye de neba na na kwasi boaten se mesa ba biodia ene ye gesa mo ma eye sa baafo preko no woba no no abeka ne ho no aduru o menu ampani ampa ye be kai ampani sam mani mu asema tisi ye kai wo mu de nyina wo so de be kai na nanu timi tira asem so na wa wo yonko brebo se tutu ane na chichire santie ni ase bone ho ban efi se wakonwa no ne die ntia ye bo akonwa ne pa ene so bebo Asantehene ban eti akonwa ntimpo ye de bo enso bebo sante ho ban dia na wadawo ma de oye na no ntia ho babo ni ni ye be kai o na ye be kai na Bantamahene ye be kai ye ka wo sei so utimi tina asem so na asem ma che ye mane de ani a asem no na da wanim ne nya kokoso hina wo politics mu na wonye politics ye yamfa no ameto anim
eye no obi aba no se na wadaro mawo kokoso hene wo ye ayi wo hene no wode no gege amanyosem munti monka bibi nkyere no ana yese ne eburoni be se substantive matter na de ba ko nipa nim ne se Asantehene no yaka Supreme Court of Asantehene a ene se Asantehene no ano atena se no wadi asemwa anu ye Supreme Court na Asantehene ni wo na se na Bantamahene wo tena se no di asemwa eye president ensam na ho ema nkyirima so mo so behwe so etu de ne na ye High Court no watena se na benkum nifa chidom adontin no obi eba ho ban na nam se yenim se de esi hya mamuonti ye makwan mu obi aka bi na so on fredanse na High Court be ne ko ya ye di asem ne amfra witness amena ama megina witness box mu am ya nhwe the demeanor of the witnesses if the asem ne dance ye no abi ne etwa e di dance edi sempo banu nkomo wadaro manana ana banu nkomo no ya begina anu se he bo mekan yesi bo wanka yesi bo wo kan wesi manka ana sempo wo pese wo save bia wutime se kokoso hene ye no won sen kan ye bia ye beka na kiri ewo eye edamu na wuntumi se wo se waka na won kan ya yate na mo free na de kono wo koi amanyosem de mu enya asem na ho enya nim da ho se da bia wo mo de Asantehene anim twitwi amanyosem sa na Asantehene nso ote wo ko meeting wo ko amanyofo meeting it is yenya kwanya se ye fra bibi purposive interpretation of the law se sabrei amanyokuo no da bia ye de Asantehene eti wasemu a efiri na de ko wuntumi wo koi ka kire mo amanyofo ne se Asantehene din no da bia mo ye ne basa basa munyimfiri mo asem na nke hunu nsem na wo sa Asantehene da so tiase na nano de mu ye de be kai obi aka jose yanka de si na no no boa se wutumi tena asem so adanse enim ne ebu asem na ye enya asem foforo na enya asem nwanwa na ya na nipa no na ye refi ye hontem mum ye nkwa kire kakra bi ne nkwa na Bantamahene wo firi ho poku arepen so ne ye na mmara ne ye de bonu wo eya hemfie wo ye apai ye musa se edieti na ne ye friend apai ene kwa na no mmara ntie ye o mu se de ntia ne ye friend apai ne se na ayude nipa mienu asem kodi ho a yese na ayese na afwese ye ne sa de aye nchim na nam se de binyesa ya nkan sa wonyesa nemo mudie nso debekai se High Court decision na uteki na Bantamahene ebe yensem na ho amwo kina so obi didi Asantehene atam ewo amanyosem mu na se nipa wote yeso oba be ka kire wo ye hene na so oba be ka kire Asantehene a wo ba wonim se mo be gya asem no ato aba be gu ono nanim ase eti obi bopo afa Asantehene ho a wo ma meka debekai na say ya hemfo se mpraduasa wo mo wo politics mu ne ye ka dia ada ne ye nka no kora ne ho ntoe ahemfo bebre na wanimu a wo mo chen delegate mu no mo nso nyina na te wo mo hunu ne nyina na ada ne ye nka no kora ne nyina ho ntoe enya dia enya sa ahemfo mfia wo nye politics mu enya kokoso hene nko awu ahemfo nyina ndi senior people mo ye mu se tam mo ye nka no kora ne ho ntoe edi na Bantamahene asum no aba besum ye ne ye bekai ye oye ne na anu in particular dia Asantehene nche no maba wan say menka nkyere se wo bekai pa na efiri na ede ko akositamu a otwedi ampono a ebra wode wahenie beba wiye wode beba no se wo pese ye kai wo bebi fufuro dia ye bekai so pese no anso dia kai wo se wo ye Bantamahene a wo tena asem so wo nye danse na obu asem nso ye bekai see the asem ko do High Court na asem na judge na nim na judge ni via of the matter to go and speak about the matter almost your friend no obita dictator eye moguo enti de mu ya no ho nyina no wadaroma with all due respect eye moguo if asem no na da board no ankasa na se bi wuntumi so won kan ye na se yeni adanse a wuntumi radio station nye wuntumi dia wuntumi TV station nye wuntumi dia more sampa tantan ya no wote so a na wo di ahemfo atem edit se tutu atem wo nyamkase atem no enyo na ma na djuma eno so nti na madam ma hunu wi anka fa ho ama more sampa tantan ya wakasa asensuo ejina ensuohie ejina num etimi de ye Asantehene ya nim ye fom ya anka wi anfa ho ye be kai wo ye be kai tena madam enemba be kai wo se bafo mankwatia esompa ana ede bo wakonwa no ana mbeka wo se baafo awu ya wo toso mienu ono nso ne som tantan ya obesom ye ana miama awroro ho
na se wo die wu be firi so a ye beka wo se ye ma awroro ho besi usisi na ne ye ba wura akosi kotodwe ama amuase ana de ba akɔkye ayonko anase ye beka wo se wo sompa wo ba ya wo ba bɛbɔ ho ban afedie ye be mu asa apagya ade akogu wa betiri ese ye kai wo ye beka wo se na Bantamahene ye beka wo na miwura mesere akonwa no eya akukudura akonwa enti na Asantema mu wo wakonwa ne kakra bi e ka ho ana eye mamadwa ana eye mamadwa ana eye mamadwa ebisi agidi sa akukuduro ana ye de edi sa akonwa no na akukuduro fragya mu enti se miwura abetrase na ya we Asantehene ni wona okasa se de ya wo si mua ho sa Asantema nyina ya wo de na yeta wachi enti aya akonwa no de wo mo masere nkonwa edi ekura no wo mo pagya ahenie no ma ahenie no eye kunkunfa na enka mpesa wo akonwa no ye wa wodia na wadaroma na Bantamahene free na de ko no angasa so microphone mu enkoa na sa wa ahemfie ho ana enkoa na sa wa ahemfie o me enka no kura bi o me enka no kura bi na Bantamahene wadaroma saka video ibia bebe se me kai wo sa Asantema be kai wosuma wosum nyina ye beka yo enti wosum ne enka wo sadie ya adu jamra de no enka wo sadie ya apraku adie no bafo apraku de no ana yenka wo sa mankwa atia papa bi ti ebia ye beka ne momu no Asantema mu this cannot be a precedent say ye trust na say high court decision take decision wokọ eye mremu aye fra bibi eye per incurium say high court take decision na subsequently you say high court decision na we take here no wan hwe emra na ye available nyina no dey take say decision and na say o meti bibi firim na afi say amra na ye fa nya adwuma if say set precedence ye hwe say precedence no so say de ne ye wo eye ria koto ye wo 24 versus attorney general ye wo de ban ye wo Kado versus Kabolic smoke ball ye wo hwan ye wo eye Mabry versus Madison ya di na wo decision na wo take ye no say ye president na so nam say wan fa eye de say fa so ana de take their president no nana no modawoma we cannot treat that decision as a president a per incurium that law that decision in the na modawoma Asantema emra nchane say yabonyu so it is per incurium yentimi ma Asante ho na osa yentimi ma se tutu ho na osa yentimi hwe mamwanga samoma na modawoma medisie no ye frɛ yare bi eye autoimmune disease honamdua no akwa no eyese sa honamdua no akwa ne bo enipa ho ba firi yarewa ho edu ba bi a honamdua no akwa na enu a ese bo eye nipa no ho ba firi yare ho no edu ba bi enu a nkasa na adan ne ho na ene honamdua no eko na mo ankasa ye bebo mo ho ba ya firi mo ankasa mo ho se mo dan mo ho se mo ne mo ankasa mo ho beko ama ahenie no aba fom Asantehene asi fom a ye bebo mo ho ban afiri mo ankasa mo ho ye bebo mo ho ban ye bebo mo ho ban ye bebo mo ho ban efsi yentimi ntrase na ahenie no a eye twuma ntwiko bia manfoti akante obiri ye buo se tutu na nakusi obu adum ede ba besi eye se ye kan sei pokuware ene nabi o se si bobo nsumbra on bebra ne nyakwa ya ma ne nyakwa ya ma ne nyakwa bo ahia na ntwo mu bra on bebra ya ma ne nyakwa hwene bo akodua mu bra na on bebra ya ma ne nyakwa asenso kufo bra no mbebra ye ma ne nyakwa ti se du ba bi na mu angasa nso no ebia bibi nti mu di mu ho abura ya bebo mu ho ba efre mu am ho eno de emerante na ka ne ye ka mo mate if so bia ye disappointed